ene ye benada Baah Herbal Hospital aba a wo mo ba boa ye so wodi nubna etata wo ba bi ebubo so wakeka ni nyina asi ani ama hoden asaba enumpa eho akokwamu nti banfo ha de yenkasa bebre ye no mbedi nkomo be me na no pe nchia we na bi abokode o nyame adom Dr. Banso ho ye nyame adom adwuma nso koyie o nyankopon adom ane amanfo mpaibo de nyame ase wadaro ma ye ni nkomo hwe enkasa no ne kwan ya ye ba ho because ye ni ba na ye numpemu ade sa ne afoforo abeka ho so wadaro ma na wamiate yo say ehwase de amfanchi akese ma ahefo ne adofo na abre ne abre bi omoje bre na omti Baah Herbal Hospital say wanim say Baah Herbal Hospital so aye no sa ho mpem de ne ti pia bontensa na eho ade afiefi mu eho je afiefi mu so de a na ye omo a omo afri omo fie ababe pie mu Baah Herbal Hospital a omo do mpem yare a omo Baah Herbal Hospital omo sanya ni daso na nka ni daso bi ani ho emma nipa ne say de do mpe anka mu abu mienu yi obenya ba bia ko ameye de bibidro san de asie ne amana yemfa sekan mpo enka no anu mpo kra mpo no kra no na echiri kra no anka o expect se bi obenya o ha obi nanso onya o ha obi a ewum nanso oba bi pie mo Baah Herbal Hospital de na me adom ene Baah Herbal Hospital yenim de ewo bibidro mti san de ne do mpa asie ne de amano enu nti ena de bia no amafo gitwi eba bi pie mo Baah Herbal Hospital because se onya do mpa mu ha obi a se bia ya akwanhia bi no wanya se ball na akọbọ ye ana se bibiara akoye bia onya dompem ha obia no oda weni e de kire mo Baah Herbal Hospital a emra wo gidi se ni da so ni ho ma no oba bi pi mo Baah Herbal Hospital a ye bo hu se eni da so ho na Baah Herbal Hospital se ba bia wo de dompem ha so ba ye de bibidru e be san esi ani ama wo ani nti se wo ye dompem ha se akwanhia no wanya se ball na akọbọ ye no ni dwumadi a wo die na ene obi ede ne 9 count ya ma dompem abu obi de ne 9 count ya ma dompem na dislocate anampo se wankasa wote hwe no ama o wabasa de no ene so dislocate yes ehwen free ho na hye ne so se eba ne se ehwen free ho na wanya ne ya wo hunim de ansa fix na back amawa de bia no bo se sa ba bi kro o ha aba ho ene nti obeya na kona aba because eye se amna bi o na o se point no kokoshim enti se went me amna nkwan koshim na se sensen ano a abre ne abre bi ano se bibi kakra bi na sa asa ayi na free ho na o se ama to kura ba be da o na ekuru na wo ho no so nya de betimi ayre free ho ene nti na da ni da nyina no Baah Herbal Hospital catch se unya dompem ha obi a ha ho nko ba bia bra bi pi mo Baah Herbal Hospital enam so mo amayi bi pen ena wo so ko eden okọ ema na ye ma enye baby a okọ anipa no kra oni hunim de Baah Herbal Hospital de eba no dompem a ye wo hunim de yi pa obi won so ana wa abofra na akola ni nyi no bo se ne nanti no na bie a otimi fam kra pi yes there's a flexible lex yes and also say ebi awa akola bi na se sabo lex ni bi ena ha na che no so de no ba bi pi mo Baah Herbal Hospital enfie bia enfie bia na o ze ade no se utwe ma nipa ni nyi ko ani bebre a na eba no so ba be ya ma na ono abofra no kra beti o haw na wa kasa kra yes wa kasa kra ya o fo no so obi na problem yes and nti animanimu ya na so de no ba bi pi mo ho se ne be ya e bitimi ahwe amane no peni na atenetene ye eyo ne ya friend say cerebral palsy e bia na wi amu enkoyi ne nantie mu enkoyi ontimi mpo nyina ho obi wa wanyi enso ontimi enyina ho eje sa ofa no we nim nyina ya na ma ode ba bi pi mo Baah Herbal Hospital a edi kan ka say do mpemu ha nkwa de a Baah Herbal Hospital aseo and also ba bi pi enam say obi biara ode ne dompem ha obi aba be pie ho bia no ene ono aye dia dance se ampa oba Baah Herbal Hospital no wako ba bi bebre nanso ba de ade oba be pie mu no dompem ha mo ya admission na oh yeah admission was a full basket hospital so ye wo facilities a ko hospital bia e wo ho bia na obi wo ho na na different wo mu ne say ye ho no ye de bibidru ene aha se wo ko ba bi foforo ne ye de dro bi akwa count de bi ye ho no de bibidru ene de say ade ene nti yade bia de ba bi pi mo Baah Herbal Hospital bia no ya bibidru ya na ye de say ade ye nkura ne mpanifo ni nyina yes nkura ne mpanifo nyina o de ba bi pi mo ye de bibidru ene so mo yade o say ade ba ko so san hadwe ene wachi bramo ya no see so how ba ho pe na ze de pedua ni na
ɛho atɔkyema no yes ɛno nti sɛ bi a wote sɛ ɔya obi ɛwɔ w'akyibrɛ mu ho anaa mpo sɛ yɛakyerɛ sɛ w'akyibrɛ mu nnompe no akeka si ani anaasɛ ɛmu abiebi a ɛnyɛ operation ɛnyɛ ade a ɛkɔ pa w'akyi ɛde se dadeɛ bi akɔhyɛ wɔ ama wo bra bɛpie ma Baah Herbal Hospital ne yɛfa bibiduru ɛnsa ma saa haw na aba hɔ no ɛmfiri hɔ ɛmfa ma wo ɛno nti hyɛ no so sɛ ɛyɛ dompe mu haw biaa ɛfiri ti bɛpem ho naase baabi a dompe wɔ nipadua no biaa na ɛho atɔkyema de a Baah Herbal Hospital ɛne so da wani ɛde kyerɛ ɛka ne saa deɛ a na ɛnyɛ dompe mu haw nko a yadeɛ bi ɛhaw biaa sɛ ɛyɛ stroke yadeɛ na aka wɔ sɛ ɛyɛ ɛka ne sɛn kidney yadeɛ ɛna ɛtete wɔ sɛ yadeɛ bi a ɛwɔ nipadua no mu a ɛno ɛhaw bi anaasɛ saa yadeɛ na mo aka dɛm anaasɛ saa yadeɛ no nti sɛ ɛnyɛ wheelchair anaasɛ crutches a ɔntimi mpo MP a bra bɛpie ma Baah Herbal Hospital ɛyade a ba bɛpie ma hɔ no a ɔmfiri aso ɛwɔ nkɔ fie no na saa wheelchair na ade bae no wagya wɔ hɔ ama ɔwɔ de ɔnan ɛsa nante akɔ fie na saa crutches na ɛno ɛnka ho a ɔntimi ntu anamɔ no ɔmfiri aso ɛwɔ no na wagya saa ne mani nyinaa agu hɔ na ɔsan ɛde ɔnan anante akɔ fie ɛne nti hyɛ no so sɛ yadeɛ bi a tete wɔ nipadua mu ɛfiri ti bɛpem na ase deɛ ɛyɛ Baah Herbal Hospital aseɛ bɛdi kan ka sɛ ɛnam sɛ ɛhɔ yɛ hospital nti fa hɔ yɛ baabi a abere ne abere bia no wɔkɔ akɔhwɛ wapɔmuden na ɔkɔ na sɛ ɛba ne sɛ ɔhaw bi ɛwɔ wapɔmuden ho a yɛtumi yɛde abibiduru ɛto aseɛ ɛde ama ɔhyɛ no nso sɛ ɛyɛ abibiduru ɛna Baah Herbal Hospital ɛde tu yadeɛ bi a ɛhaw ase ɛde ma wo ɛne nti bra bɛpie mu hɔ mmerɛko a ogyiri sɛ bi a onipadua no bibi ɛnkɔ yɛ wom anaa mpo ebi a na wode ɛwɔ ahoɔden mpo doda na mmom no wopɛ sɛ wobɛhwɛ sɛ o immune system no na ahoɔden te sɛn ɛnam sɛ yadeɛ bi wɔ hɔ na sɛ ba ɛnam sɛ o immune system no ahoɔden nti otumi ne no ko de si ani na watu aseɛ ɛne nti wonte ho hwɛ mpo but sɛ ebi nso ana ebi aba bɛtɛ wo nipadua no a wo unim ho hwɛ ɛnam sɛ yadeɛ bi ani hɔ a ɛba ɛbɔ kɔkɔ prɛko pɛ bo sɛ akawato ɛne nti ɛna ɛho akɔ hia sɛ abere ne abere bia no ɔsɛ ɔkɔ na ɔkɔkɔ hwɛ apɔmuden nti wokɔ nso akɔ hwɛ apɔmuden ho nsɛm so deɛ baabi baako pɛ na ɔsɛ ɔba bɛpiem Baah Herbal Hospital ɛhɔ pɛ ɛna ɔsɛ ɔba ne ɛtumi ɛhwehwɛ wo nipadua mu ɛma wo ne yɛhu ne sɛ ampa o immune system no na hoɔden ACP esita sɛ nso ɛba ne sɛ ɔhaw bi wɔ ho a yɛde abibiduru atumi asi anokwan ɛde ama wo saa bere yɛ obɛbusa sɛ Baah Herbal Hospital yɛkyerɛ kwan ɛwɔ he na ɛmfa kora na bɛhu baabi yɛwɔ ɛnkran ha yɛwɔ Spinters nti wofa kaw baabi a na wakyerɛ mate na anaasɛ driver ne sɛ wokɔ Spinters na mmom no bɛsi wɔ baabi yɛfrɛ no sɛ 18 junction osi wɔ hɔ a taxi for benkum afem ne nifa afem omuludu ka kyerɛ sɛ wokɔ ɛyɛ Baah Herbal Hospital kyɛ ne nso ɛdin ne yɛ Baah Herbal Hospital ɛhɔ ɛna wokɔ sɛ ne bɛyɛ a wobɛtumi aba bipie mu hɔ na yɛde abibiduru asaw yadeɛ sɛ nso ɛyɛ Kumase ɛne ne mpɔtam a baabi yɛfrɛ no sɛ Atonsu Agogo aban ayaresa bi akɛseɛ no akyi wɔ pɛ ɛhɔ ɛna wobɛhu ɛyɛ Baah Herbal Hospital asoɛ no yɛ number a yɛdidi dwuma ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and I say 0244 083 482 0244 083 482 frɛ sɛnɛ bɛ a obetimi aba bɛpie mu hɔ na yadeɛ bi a ɛhaw a efi ti bɛpɛ mu na ase no yɛmfa bibiduru ntu aseɛ ɛmfama sɛ bi a ɔyade ɛhaw yɛ anka ho asɛm a ɛno nkyerɛ sɛ Baah Herbal Hospital yɛnsa saa yadeɛ na mmom no ofrɛ a ɛmu nkyerɛmu bi a wobɛhia bia no ofrɛ a wobɛtumi agye afiri mpanimfoɔ da bia sɛ na yɛ ameka no bɛsɛ yɛ numbers ni na WhatsApp numbers ɛno nti sɛ ba ne sɛ wofrɛ ɛmu bia na sɛ obi gyina so anaasɛ ayɛ busy a wobɛtumi akɔ WhatsApp mpo na wayɛ voice note ɛde afɔ hɔ ɛde aman ɛba baabi ne abɔ ne yɛtie ɔhaw a ɔde to hɔ na yɛtumi ayi wa no ɛwɔ ɛbrɛ ɛsɛ ne fatam ɛno nti no kɔso asɛ ɔbɛfrɛ na woba bɛpie mu Baah Herbal Hospital na yɛde abibiduru asaw yadeɛ bi a ɛtete hɔ a wode akyinkyin a wonya no aduro no bra bɛpie mu Baah Herbal Hospital na ɛhɔ ɛna yɛ the solution center tiano no apart from the mode kyerɛ no yɛnum bi nso oh yes yɛnum bi nso once bi wɔ hɔ a wɔ sɛ treat you from inside the bi nso from outside ɛna the ɛtɔ so bi nso kora yɛ san physiotherapy unit wɔ hɔ a ɛno nso sɛ bi a obi a ɔwɔ stroke yadeɛ ɛde sɛ no wɔsɛ stroke no ɛyɛ ntini mu yadeɛ nti ama wo ntini no mu kura asisi ɛno na ama wontimi ɛnyina hɔ ɛno na ama bi a nipadua no fa baabi kura nso ɛnyɛ adwuma anaasɛ nipadua no nyina mu kura nso ɛnyɛ adwuma ɛno nti yɛma obi anom na ɛsan de wato afidie so a na wɔbɛ massage nipadua no ama ntini na nka bi a mu asisi no nyina abie no saa nso na ɛsan yɛ exercise na o sɛ saa adwumadeɛ no nyinaa nso ɛntimi ɛnkɔ so wɔ wo fie nti agye sɛ yɛ admitew ɛwɔ yɛn asoɛ hɔ no yɛtumi aboa ma
saa ya de no etu ase entem ade ama ani ti na ho behia se oso ba BP mo Baah Herbal Hospital yeah Tell your number ni bia the number is 0244 988 004 0244 988 004 and that's 0244 083 482 0244 083 482. Somebody mu no bia ni bia Dabi ye ne adro bia wa wonte ade se wa ba BP mo ase ho ansa ana numpemu adwuma numpemu adwuma de ade a number 1 e Ghana ha ne West Africa pa de ope ba bia e hwedo mpemu pa de Baah Herbal Hospital obi a wo numpemu problem Pabra BP mo Baah Herbal Hospital my number no ba ku bi there's full assurance e ba better 0244 988 004 0244 988 004 na emu maybe ananya wa but wait ba fa number no send be a o chena bi na obi ene here na de amesani pa ya da senti Baah Herbal Hospital na yete won ka no say do mpemku na wo problem wo mu say chimu sisi wo kotodwe won sa na bia nkra no so a won na akwa bolex no mu kwamika kola fa do ko Baah Herbal Hospital no sisi yem komra na ye ba e beto so